ya bo se brabe kumoso na kusi ketua de odi yeden hwe wuti oni swadi hu so pa nenso duru baabi a etimi hyase firi ketua wonim se ampa odachi ne so be kumoso nenso se wunye nkumoso no a abo ye kusi ketua no fa ne practice ekọ ofiri kusi na akọ abo afoforo ofiri kusi na akọ abo afoforo ofisi abo na ebeduru osono so no na nim se de esikum abo osono sana brapoti wonim obi wo kan ne ene kan ne frenensa enti wompie ontimi nante ono a oni sika no afa taxi ono so mpese obefa trotro opeja no ho abrabo makosi baabi ama obafo manyi yanka sesei ena abrabo nyema ye baseto ye ya yebidi so na wesere urade se urade be yiwe fim rodo akoba bi foforo mpose wo ka kese ya eduru baabi a suase de esi bafom eduru baabi a pakisa ka kese